ma wo nyina atena se o mara roma na mo ho te sei yo be pacho ha ne beri kan akasa ma me wa me pacho ye fro sei Elizabeth Adobia yo Adobia free crowbe so bia de kura de o se me pacho se ana wonye ku apem me pacho da bi pacho na free he me free jankufa na ba mete tepa free he jankufa ano way ewo drobo side oh okay na Adobia no nya na way yaro tu obi mpapa mu na ase mbla na betima akire mu mi na woni bia nti a wodi Adobia for the way obra de be kire wudin Adobia na se na obra onya wo yo me pacho asembe ne to na mano pay pacho mete yo so do me abla na ase me ni me kunu na ewo honom na yetena ebo bla kakra na emre kakra ni na mete se me kunu afa empran bi ewo honom me busa no no se enye nokre enti ewo honom na wanka obeka me sante bio ana me busa no no se o eye nokre na woni na ajai ana me se me jinni chese me busa no first one no wose enye nokre na sese so wose eye nokre woni na ajai dia me jinni ya na woni ni njai enti ma me na yadan ham so tamu bia na me ne ham so se ham se dia kuro na me ne Opemsuo ben ena wakofa sa oba no nti e baza omo oba no kura embume nti tamu bia na menene ekoso ma asorofo be hia e besiesi asem no asore be Pentecost Abigail oba ne ho fe metie Abigail no wadwempa me so me ho fe ama wadwempa o ho fe mpa yenkoi nti abaza no e ma me kasa ya ma omukan ma me jaye nti one day bi wo honom na sister bi ewo honom mo fe na kuetia nti me ye ma adwen se me ko ma me ho eje aware no na me kunu de koto akuetia na ma me kuma anim se one me nkasa na me njai koro nti ode tu manim no ma me so ti ase me njai koro nti me wo honom na akuetia na ba e bebusa me obeka kire me se okoka kire ga aba na me kunu afa no ne ma me se me kunu afa me kunu afa ne ban nti one ne ban kasa na onyai me kunu ana me ka che ne se da bi e mani si wo kora enko kasa ase enko kasa ase mo no na me kunu ne ko oba ne ho enye oba na ba me kunu ho na me de me nti ase se oba kora mpo no kunu fa mpra na oba no ne oba na eko me dwene ho amenti ase nti one de oba na wonye hwe nti mani nsi ne ho mini mu de saa obebusa me nsem na ayeden wo de koma akwai doleta no me so minim nti one day bi mo hono ma na doleta no de abufuo eba ya yi nso no ya bobbo eye ntabo nti na tokuro dam tu hwa wo hu abonten de mi hu ya ne say sister na ba besin ko bo krachen yire ni dua ho na kan doleta no besin ko bo ni dua onam ha se wudin say wa fani kunu no besin ko bo ni dua wo kuru ye kokoko krache me ba cho ane ye koi enti hono ma na maame na me kunu di to na nim na eja po asere na me bisa kokoko krache no bi asere mo ba to na mo ye na nim eno aye kokoko krache ene kokoko krache mujimudin o mujimudin nana say obunya ska free sikari so ti se kokoko abana for bonus no commission no so na mo so yare yi odani donko ya ngoma me enti maame na me kunu di kotu na nim se minyai koro no ana maame no sister no edru ho no ma woka na o se hwe enkonko bo krache yire ni dua na wo boni dua wo ba na ne bewu na wo ba no wafa no nti ho no ma na abaya no tetena maame ne nchen na maame no so ba ye shele ho no nti wo dru ho no ma ne chese mate asem na wo kan nti no me mbuwa mbusa ne kwan so me ma na akonwa wo tena se ya na me so ni nkotodwom se sister me sraw asem no me ni me kura asem no yesiesie awie nti me pa achew ja bibia ma yeden ma enka ampa wono so wankasa ho no ma na wo sore na wo koe nti me da minimu dia minim se asem bi wo me ne ntam saatem no wawo nti me ye ma adwen se saatem na no onyem no na me huru na me ne ekasa aha nti na boni bia ni me ne ntam nti me to se me na guwo se me ye se me de kwa akoma no nti me koka me ka kire sister we no a no di me ho konkonsa no se obekọ akuetia no se obekọ hotam ben ampese me ne ko na me ko chie sister no de akuetia no ka che man se ensi ho wo ko eden wo ho wo ko ne se ade ko ye ne bana obeka se wo e na wa eden
wo de ade adan aye ne ba na me se buwe maame metu amini ani o se me kohwe obi ba me de ade adan ebeye no na wo na wadamfo no nti de wakan de wa maame kora me ho adan adwiri me hono ma na me sore na me koye nti wona ma me nya adwen bi wo me mu se ma sister no enka asem papa emfa me ho wo sister no ho nti hono ma anche ana yare ebo me nti me yare nkakra me de minim se malaria me wana me hona ya me yare ma to penkela no me se malaria minim nti me hono ma na anti na me hu se obi ka kire me se oba na ukunu ekwefa no ne maame abodua ana me se no oba na nkasa kura ntumi ambo medua na ne maame na abo medua on se ane na wunim se ne maame no ogina ne bana chi nti maame na den abodua na ona wakonya krachi ni a unjira na chi ampanyampa so yadua na edidi musa na achire no mikaja bi mu kakra sister no achire na wabo medua me yare ni nyina no wasan besra me se mi koja na asore saata no na me hu se o mu na da o mabo medua no nti me ya madwen se mekọ na me yare ni ntinu mantumi anko nti achire ana me ma ni ska 30 cedi se o mantumi amba asore ntino je 30 cedi no ana me de 30 cedi no ede ma no omuji iska ni wiye no eno ano no wankasa me hu bio wo humi a wankasa me hu bio se iska no so mo de koye den ma me du fie so mo de koye den minim oji iska no ni 2 weeks pepepepe anadwo me da hono ma na matese nanti e bedam ho na me nai nti me ye ma adwen se me sore abere se na de na ebe wura dam ho abrama loke gate no nti de me hu an se muntuma chire me ade na kamia hwe ensuom ayese akunya stuffing chair black one tuntu edimachi pame me sa de me hu sa de no bo me ko achi ha nti me pagya me tem si Jesus na die nie omuji ska no 2 weeks pepepepepe e hono ma na yare ne sha se kana no mo de koyere ma me du fie ni de minim e hono ma na yare ne sha se gidigidi nti ma me no ohumi pe na oyiyi ni nsa na wosa ya wosa sei otonyo ontonye se otwem me hono kwa okọ kakra pe obohu na oye ni sase na wo sana ba minim sama na woka wona no nti ma yare sa me fa ba bi a omo se eye wono a nti ma ye di asem no o san twa no ho ko saman me wo ahemfie honom se me so ye bayifo okay manka eni se akuetia no ni nua bema ena o ka che se de misi yare no on fa me fa ba bi na ye nhwe enti ye koye no no mo ka che ne se ni nua ba no ena wowo me ho ma na damfo na den abo medua na de menka ye bia no no okwa saa ofiri me ho pe na wokọ no wakoka me ho asem bone a kire sister no tama sister na nya yawo mi ni mu enti na wogina so ye den wodi bo medua nti sister bla no ba no se dabi mekwa akobisa ma menua no na menua no ye ne sister no so tia na enti bone nti wokobisa no ana akwita na ka je ne se woni de anya ono no nko $1 no nti one na man so onko $1 no nti ono so no so peni ye nti no friends se na asi nti se wo de yare no se mo aboni dua mo yana mo konko dane na baya na eden ne ho to no sister no se sa bla na busa na ne de me ana me de asoma ne se wo ye bayifo me so me nka hwe ma me du fie me kura me ti ba bi kura sa me ho yare me nti e ho no mo mo frɛ me ba se o ma sama me ahemfie se me so bi ye bayifo na me se ayi na da asem ne nti asem ne ye kohyia so ewo domi abra ahemfie o nti hema no kura no wo hwe o ma asem na o mo okeka na che se emfaso bia ni so nti hema ne busa ne se wabo abaye adua o si dabi obisa ne be 4 times o si dabi no se omukọ ne so omukọ hwehwem ne so omabo ndua de na wonye wogina ho wankasa nti hona ne maame asore se ane se mabo ne dua monkọ na monkọ da ne gunu so mabo ne dua monkọ na monkọ nkọ da ne da engunu so nka monam no se dua na obi abomo anka moda ne egunu so nka meba ne nwui nti monkọ nkọ da ne ngu meba no so nti ma hema ne bufui e pam o mo se o mo nsore mfiri ahemfie ho kora da enko na yemfa asem no emedam na monhwe so na momboa me koko krache me mo tena se bro krache mami too pejana mi hu krache mami too yeah we a guy hey sisi modern koko abaro crabs o ruby anu yesi aye ma pa no kre
Mintimenti de. Na se wa de bi ato wanum da. Wa ka de betra bi ahwe. Na de akoye de. Se me vese bi na o ka na te sampa na so. Ti etisa wo de be de. De du ha. Ujudi o, scratch for. Your friend say? Pacho from ness na je. Pacho de fo anu hwe fidie ni ma. From ness na je. Who free krobe so? Pacho me free kokusua number 1 brown half. Na say me ye adwuma o ma dokoko yo se do me abla. Ho aso na me to koko. Ho aso na to koko. Wo koko fu sa to koko. Tu sro hwe. Scratch. Ayere na ani ababa ne kotwe mpena. Mene ababa no mene twe mpena bet. Kasa memem. Ese bia mene no kore, ese bia mpena se bia mene te asentwa ho bi just best 3 days bi ma minsi 3 days ni nyina na wutwa wo ho wone ho. Minsi ni che bi mene so mama nchen. Ana me so metim. Tu wutwa wo ho mprensa. Ampa twa ne. Mprensa. Na ya no pa na wia. De wia anaju wo mawia wo na ahomache da bi se nya serious mpna bi se benen ntina oni ni twa awia na anaju na no pa nso anapa de ni ntina ya awia ni anaju nko a nya de bi se mpna se benen to nti anaju no ko ade na o ka che ho yire o se bia metikuru mo mfanse bia mapia bonten menya medai na wo de ne ye koyo beda ana bi o so akoko se bia awi bi sa awi sesei utu kwan ya me kokuru fufuro bi so sa ukokuru fufuro so na ne na koda atwane mu wi amusan ba na ade echi mo saba sa atwane na wa nko Salome o David Salome de ompe Salome de mankuru ade o se anyam oba bi se mfase bi amene to je se ase for so na ba na ase ya ko ba na sa mene na ntra oba je se boso me kura na se 2 weeks kura oba no otimantamo ana na wo yirete ase kuro me mfase e tim finfin na no so te na down deja na so te na down sa tena so twam wo ba bi a ye wo no na ne na fie ben ba bi a meto ko no twam ko asa medi hu no je na wo hu ye ma okodi wo ba na chi oni to ma me hu ye na za e too late debio je na wo hu wo ne ho je na twen wo kon ne ho ande mintime kire ne to de mintime kire me pesa wo kire me be me na wo kire me ani ye bo a wo yire no je na ma wo ko ba no ho asan wi anu ede kire me bada me bro why you see ade na ye dia se ma die bitima ko fam pra bet ase adwene na bitima ba wa akoy bisa ti adwene ne koto he ade porte bitima e bia na nentu ye ofe na niama ye ofe obebo wa ade porte be ye ni na mintment sisi anasi ti na ye die ana se akono bone na ma na basa wa akono bone na se akono na tiko pacha tiko sa pacha ni se wo yire wo ya de die na wo ye we de sire na besira mo se mbo boy na kopon be ya adum na asame wo ba ye no ye ntu hire ngu mi so no wa besira se ne hunto no we de ba be dam na ma da roma ya kire wo kwan ma kire kwa ba so a moto ba se me de na nanti bia wo boka bia abi ya kudu na se de ban panfo ni wo yi wo ba no free wa e ma do do se na no wo matena se yo ti asie na to wa fefe bia kasa ni enchira wo kwan o de ba be fo wo yire chi ka kire wo yire na kenka se wote wonti wo kosi abradie koto mame na wo be wo so ti wo siri koto mame be nine wa fa yire chi nine ye koko krachi fo Go krachi o. Kika se Sika ne kura na nyane dia wo kai kura mu obi obitim de twema no. Aha. No ka sika ne kura makura ni bi no.
man nso bebre ya dwen wo fom sebi wada wo sebi ebu sebi eso wada wo se ma me to ma dwen wo fom o papa da bi so wo say de so nya bon wache ko benda why o nya bon we three you as crufas and where you asase oh na sebi ebu sebi eso koko sika no wo ka makuani no sebi ono kura tumi de fa ho ye nwanam ma ono wo we ho nwanam mama oh ka hu se adwuma na edi ahye won sare nya wo de o ayi wo man no ajapade ane ese akola na yes sabre wudru ashan Paul Taylor ni akono bemenu Paul bemena medase wo se enra asem na apena ba bia wo de to ye no wo de to ye ma me Paul ene ba ko so aba wunwa ba ma na yire te ni nifa so o se wa fa na chinnan mame na wo abatwa nya de kakra nti oba no wa obrase Papo Mr. Obra petala fo panie ya ye de eye hemis bi fa ba wo klachi mame Papo teleni a wo asham be me na mechia me da se wa bie ba foforo so etie me Papo me da se be me na wo so wa fa be fo ho eye samre me hu so opa yire na yaresa nti enan na wafa na enan no amunyina wo kromo ebi wa we so mino mo ja mino mo jese na ye kromo ho a mo ade mitma ka se mienu na mienu so wo akire emu enan na ebi wo ho a wo ko Salome go krache de guest house o debi nyeni nyina ebi wo ho na ko Salome ebi wo ha okọ ba ku bi wo na ko Salome afemo ba da mu de ba to abo ne pashu bi eno mo friends quickie ase ho ahwani mo pashu kwikashi yo be me na se wo ha wa ko fa be empanyini se wo sufunu na wuti anwa so ana wafa that's about wo kosie funu ne ba wo betidi nti e fa bi nya se de why nya nsem nyina na ye be fa ne personal sa ewi ase no kasa wo fa nsem nyina personal wo be wu na asem kro ne da so te ho tito de bia na de bia ya akudie na de bia esede na ore fi ha ne kakra ewi ane asan fa ho adwene so ho yo it is said de ne anya wo yire wo de ya da ba dan kwan fa so a mo fa so a mbekire ya fa se o yire be nya na yaresa na ba se na busuafo no wo na akofa ba ye di asem na ane abusuafo na ka busuafo ne de me da to mo nim me ko me ba nyina na omu ne ne ko ba me na to na mo bebiri Opemsuo nti bebiri ana me ba ha se su me bo mama ne nti ma kunta no kora san wa ha eye oyire enwa na akunta konofo brei akunta madamfo brem akunta madamfo manya akunta o akunta me mo tena se mama be me na ho te say I don't know cry me pacho ne from say pacho ye from elda debie kwapna elda debie kwabna me so me dia bna do fie papa bi yo elda so hene e come 15 come 15 enko so hene yo na enko so hene wada me bru mi jidi so ye elda dia na Pentecost na akọ abranti ekwan a wode wodi hie afa so yi ye na ebusuan no maye ebusuan ya se sedi ana Kristo e kire nti o si ni pa nyina aye bone na Onyankopon ani munyam abo nti e bae no we de ma hwehwe se one ne akofa aba honam fam mwa honhom fam mwa bisa ma boa pa metie honam fam ne honhom fam omo nyina ni honam fam no waboa ben se anka ahoto beba asonje beba nti biti se bi na sika bi saa na ma boa omo se de anka asonje beba beti ya pem so a ya de anka be more than afi ebura afi
2 years. sɛ kaba bi ɛpempem kɔ no ɛna hɔ no ankasa yɛ nte hɔ enti mepacha ɔbaa na bɛrima yi kɔfa na ama wo nua bɛɛ yare no wode w'ani ɛwo no menim no da wonim ne da ɛbaa sɛ abusua no nso nto anamɔ bi ankɔ ɔbaa no ho aha deɛ nti aba first no beginning no deɛ na ɔmo sɛ ɛyɛ yadeɛ yadeɛ de te sɛ ne me nua baa yadeɛ ne te sɛ mepacha wo Ose yadeɛ ne te sɛ ɛyɛ na me ho wɔ me na me honam no etutu me asɛ de yɛde sekan hyehyɛ me nipadua no me twitwa mu no na me yam hyehyɛ me basa na makoma ɛbɔ ten saa na wonji ni sɛ yadeɛ bi na aba me ba cho da bi wokɔ hospital ɔmo ka sɛ first no dia nanka typhoid na ɛha me kakra nanso nyame adom hospital na no ama yare bia eni me mogya mu bio na yɛ typhoid me ba cho ana adɔkotafoɔ ka kyerɛ wo sɛ yɛ typhoid first no na typhoid ha me nti yare ne baa no kora me de hyɛ typhoid no na me sɛ typhoid na ɛha me aha nti me kɔ hospital na mo hwɛ ya mo sɛ typhoid bia eni hɔ na yare bia so eni me mogya mu nti no ɛna yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛhwehwɛ mu a ehu sɛ ɛyɛ duabɔ na nipa a wɔhunu sɛ yɛ duabɔ no wantimi andane madane bebree ɛmfa ɛmfa yɛadane bebree wadane duabɔ ne mfa madane dane ntimi ndane ma wo mepatwo ane mama na adɛn na yɛamfa pentecost gya nso anhye duabɔ no ya maybe yɛ kristoni ma papa elder ɛbaa sɛ adɛn ne yɛanyɛ holy ghost fire in the name of Jesus adɛn ne yɛanyɛ yɛ sa mimi jinya medio Yesu Kristo dini nso tumi wɔ mu paa ti ada ne yɛ ngyina Yesu Kristo enum asɛm so a wɔsisi wɔgyedie ti sɛ snap ya bampo ne yɛ ka sɛ mebɔ ntutu nkogu pebɔ mu mpa ebetutu no ada ne yɛ ngyina twɛ konkro na enum asɛm so na yɛnsa yɛ nua ba yi yadeɛ mungye ndi sɛ mo adwene ne a yɛ mo so obi abɔdi dua na no ana ɛhanti ababai wɔ abra kora bi kora Nyankopɔn wasa ne yadeɛ dada media madwene enkyerɛ me saa but Awurade bisa Ezekiel sɛ Ezekiel ugidi sɛ nnompe a ɛho akɔ betimo nyankwa na Ezekiel kan sɛ Awurade onum asɛm nti media ba bi ɔmo ne nan no de mpae ne de yɛbɔ but de adeɛ no ɛwɔ no ɔno amfa ne gidie amma kwan a enye yie mame ugidi sɛ mpae bɔ betimi me gidi ti wa bɔ mpae ma kɔtena mpaebɔ biam koraa amfa antintam ɛda bɔ mpaeɛ ma wo nua baani nkɔ yɛ nim megyiri sɛ nyame bɛma no akɔsisi a ɔnokwafo na wasafo Awurade ade nyinaa mu sɛ yɛmfa aseda ma wo na so biribi a wasafo Awurade yɛ naano onifrani bi a na ɔte ɔwɔ n'ani afira na ɔwɔ asɔnnan ho na ɔsɛresere sika na ɔte sɛ wotwam na nipa dom no abua akantan so na ɔde ɔpɛ sɛ ohun na onya ayaresa nkwagye no nipa bebresi ne kwan de na Awurade ɔte ne ne no na ɔfrɛ no na obisa no de na ɔpɛ sɛ ɔnyɛ na ɔka sɛ ɔpɛ sɛ ohun ade ntempa ohun ade me bom pai gyae minua bai ne makonta enu wa yaresa bogya anom na wankasa so wasana hyɛ yense esan sɛ wayi yense asɔfo nti sɛ obi yare na yɛde nsa to nso a ɔho bɛyɛ wɔntɛn me bom pai wɔ Yesu Kristo din mu sɛ tumi ni ahonhom biara ɛne minua bai ne makonta edi asie no Yesu din mu kawanhye amen na nkukun din mu bɔ wani fraye amen nanka yɛmfiri ha nkɔ no nanka radio station ha yabai na yafrɛ aka sɛ Awurade wahyɛ ho animonyam amen yɛgye wodi esan sɛ woyɛ deɛ ɛkyɛ nso woyɛ na Awurade Yesu Kristo din mu amen mama ho to kofie kofufu to de fa kosua to so di wate pachigo mate ugidi me pachane sa ana hapesi e boldrem oh media kasa be mena ona yira ye mowrem oma
yɛbɛtumi abɔ wura mesi yɛmbɔ nwuram yɛmɔ yɛmɔ nwuram ɛne yɛmetwa me ho sema ɛda abɔ mpa yɛwie abena yɛbɛwuram Dr. Time Dasso.